boy. When you a jacket counter. I'm going to watch it. Eh, boy. I do cocoa. It won't buy the man who won't papa. They see what's what. Then my neighbor or the devil who can use the now they pack the bar about picture. And dinner, me dear, you. Between me. And dinner would you free me ho? The swami. Hey, I'm one more heavy you. Ye, I'm cannon. Now we am in young papa. but that's what can ye? What's the anchor, not anchor? Twas right. Anchor another day. Now come away, my downfall, and I'm no group. And I know. I did ya. Hey, 7 years to what? And a better body of Baba. Come a dread for come. Come out, I see a pirate come over them. I've fed the water. Make sure I would make sure I would. There was Miss Simon, what was wrong? Mimi Hobby. I'll better do a bar. Would your way? Hey, Mary, Would your way? men pet. I'm Danny Tentilenti. Miss Simon What's pet. the say? I am a remove on that. One of them, one of the I go cross some from him. Mimi your phone. Mimi your phone. Nana phone. On cabin to Mimi your That's phone. a Miss Rana. On cabin to Mimi your phone. Oh, your phone, I'll come baby. Your phone. Oh, your phone. A full phone. Mimi your phone. Oh, your phone. A full phone. On your phone, worker. When you have money tower, yes, sir. Okay, no, you're madame fool. Not meaning the two said it. and I didn't see Meaning the shibum. it's your check my ho. What's the when you come? Master, what you What's some cock? I did shame. Now be home. Oh, what about way? For some frock on one. Tinituma, When you frame my one, nobody I'll be watching. I'm so much. I'm so much sharp. Be so couldn't you done the come? Me pepe on your name. Aga, I mean, peso be me do faces say as a uncle baby, your uncle. Rema. Howdy. Huh? Papa. When your baby aunt and Susan come here to say, no, be a come over now with you. As I may. Papa. Yayo. Into the mammy person, I am my brother, sir, my brother, in here. Which you say? Which is my papa. Ma made my cotton warrior say. Bear may so know about who for it. Papa, I didn't tell my person, we have no bring soon. And then a mammy said, my brother, sir, Papa. The old canoe. The my dibim. When you shy says, I sing we. Name for man to be. And so some I mean, I'm in for man to man and your wound. You are never winning. They shall coffee. Me call a jabadu harbor. The bar, me too one more. Party, me on it. Meow, my boss is so. Meaning, there could be a meaning. Meow, my boss is so. Or buy any and 1 day. Who about the city Bible should see or buy a siwa as I swallowed in Kusi Bema fee. About a Bema on a mimity, Siku. May send him in. There's so many men say, oh, blah, party. Sorry, for him, sorry. Just, let me put him. A coffee. What? Why? The bus is here. Hey! I'm a problem. Facha me say me sabe ka firi ma asem. Ko pe me say o ma me hu mi gina bia say akora na nya me ba nti me nya agya no ye no kura ato nchen a me yinkonya so ni wo kure mu ti sa ade na yi a me timi ka bi ti ho no ma odi bem na de he me nwanwa kakra
na kyerɛ madwene ne sɛ baita bia ɔyɛ batampa hwehwɛ ne baa ne gye ne mmɔ hwehwɛ ne suo na timi di ahoma hyɛ wo bafiri makɔn ama ne kɔtena nkɔnkɔn nu yɛ ase eti ni subata yɛ te sɛ opa oba ne nkwa ɛna opa ne wu masɛm tia no Mira yayo me so de di kan so me so me da wase sense wo bu ani yi se frimanya oba kra wo ye nso ye pani nokore ewu kurum ha nokore ye nokore na me so me yo ba aten na me so me hwe me ba frima so se wo besu se wo besi se wo beda ana wa yi wo mu ana me yi de wo ha wo mu me ha no na makwe mama ba se so de nti no ma na ti konkon anu ase su no me ha no su na wo so a ejeji wo mu ana se ya wo hem he enkopem se adobia bepam sa abrenya na mana kɔ no frima se otifie wa no wo yire ho yire pa se bo no woni ba bia wo kɔ me na me de me ho hwie bede ɛna me de me ba ɛna me de na kwa ware minnim sa ware na me ba ne kɔ no so ware pa woni abre ho a wo tempenten kwa ya kyerɛ sɛn ɛsɛ wo wani mbigu ase de wo ba ne nsungu na de wo ka mana ko wia no Mira ɛno ana waka no ne so anim kwa sɛ de bi ntome yo sanse minnim de me ne adobia yeye kwa bia so brenya no bɛkɔ enti ɛde me ba no bɛka fie ho ti ni sutie ni na betwa why ebetwa etu betwa enti wo da wate na di fie asem why asem wenye wasem nokwa ya na emia me fie asem mate ene me di kaka ya no se ha me sa akura ne tin kwankwa anu ase ne da bia wo ti ni su na wa kyire mu se di ya ene mekoda makoda why ka adwene ho why mate ya nwene obi ho yo Atamuwa. Mami. Tete mpoma mi no di yen. Tete, tai no adwene ho akotie. Bete mi hu de wadwene ho akotie. Mami. De o se ohun ni se. Oba Samuel menya abofra bio. Nyini. Oh, no play. Hu de me pa me hu. Abaya no. Jana asem ne mami. Me ye bema. Me ntimi nya ade a ebe ha wo na ha me. Me dono tu de me si jama me. Me se wadaroma. Atanta ade amate. Won atanta te wono. Ena na ekotintia kokope oba ni akoti na tiwa ni e de na bra ye babema no wa no. Enti na makoti atiwa ma. adobia Ya ado. asem na no be kan no wo je sefa bibi be ka kyerɛ me na me ka bibia Oh, tunwa. Wonta de be bibia. Eya menyeta. Mama me chuma kunya no ye. Ata mo meba. To bu ate meba. Twa me. Ipa be fie mana kunya no. Baby, we e ma mpomo. Ya me ni ntom. de wo ti bi ka ma me cheche Oh, da tie bi be mo tutu a. No opa. Adobia te. o twiri si adai Nti tawo ba beta te wo atamoni. asa wo ti mi kan se mi cheche mu na me ka bibia wo bia masamwa ehu ni pa wo ye Tana utie. asa wo ni papa ne fo de wo kwa wo de me na so hwene ye ni kwa mo de kuma fo de me ba frima na mo so no wo de hu ni wa hu wo mo cheche me be sa wo ba samwa de wo ba benti no kisa asamwa mpe me ba no na me be yi di awre wo no wo di yawo ade na wo ti me ba ni yawo se me ba ni be di yawo de ka so be di yawo me ka kire wo sasa wo na wo di bone ena me nimu ntwum na me nimu bibia na makata so wo be se me bie so a adobia me bie so Tunwa to boate ne tiem. Tunwa atemu ete nya beteta o. Nya beteta. Wa mutadi me bata mu wa wotiti. Wotimi ato atutwan. Na wato apo hunu oba wo pani na wato ni dom de na ba prom ate. Enti wudidite atemu ete ya tete wo mu ntam animu ta no. Eye bete. Nya beteta. Enti to boate na ntuto. Tedi atemu ni titie biara. Me metimi atete wo mu ntam. Ye ntatira. Enti to boate. Tara metimi apamu bienya no tope na tete ya tu ayi plemata tu wanya ni tu na wale nya ya amane ni amamre epanto wanya na yire adobia
and your watch to who the say we anything. And yes, I want me before me chen yale for me tell them about them. Say be krum have no comfort crown or my comfort no or no be trying was egu misire. Na me jibu muso na me kwa himfie. Eh. Say me ma ban na ho makama me kam you. Me ma wu obasa mo ntena ho na me ba firi ma ho mekyere no me kam wate. Ah tunwa adan. Adan. Ye kadi wo chaw say go na dey. Na tutu me wo mo ata. Ututu me wo mo pum ta. Ama tete me pura me da me ntumi. Say wo kum ni pa na wo da na wo kum da na do. Mimi tunwa me se die ba kra de chen se mimi tu ho a ene mo akese na wo be sia yo de na bote po apoma to ye ate po apoma to ye ete bibia be ye pepepe ate ene ma honya ha mate me sa wo be hu mate be dimi adi ate apu kula de ma bre ayo hu te pupuo ade opete wo kume koda ama mi wo piri wi ate te pupuo bi a wo de yopro piri me tokoto no ha yo me pani for me frɛ mu a we de boni bi anim sebe pani se wunim amamra yen sa amane nokure ye nyina ye ni afi so a dwumadi a ye di se sebe ye de bibi bɛkɔ akɔse bibi a kyɛ nananom nokure e ba jeje ne ma de akɔkɔmɔ meti we amene mo kasa yi ma wie me de a kyɛ se me makɔ akɔye mamamra ne mama ne ye nyina wie se me frɛ mu no mabusa mo se bia na sebe aye mo nifa so na me de atomani na ma hwɛ se de mo nso se motu ho na mo na sebe ankofa yo ne bi amfa amre ye kurim bafo wadama sempa na bafo wa unim se afini nya so a ekuromu ni nipa a me de edi ho kan ansa na waba me koda da na kasa bia mpanyina kasa se de hye anko akwa dwane nti ya na me mpese me yensen ehwe ha ama ada ho enti me de koda da koda da ya na akuti abo akuti ame boni se me na ya keke ho de isan se bitu kwa ni ntino mafuo nyina ka wure mu a ho afu anya nso a me de didi tin na me gusu a me ye ho adwuma a eja wudi abetu nti de waka no de o wa hini we o pesa pa na enche de me de beko o wa hini we o pesa pa akoto ye afi bia o de ka wuram na o mitu kwan enye da bia me kasa me kirawo o akwantu o mpe utu kwa da bai utu kwa afini ade na beduru obi ase kwose ya wo se kwan na nanom ya utu kwa ma wafo ka wuram ha ne ntimi ntira fa akon ye se utu fa akon so a wote wade so ti du ba bia na watu anam na utu anam na o ba o wi wura na mfudie na bi na adi de na de kwan na nanom ya di aka wuram akoto susu kasa to bafo one danso abiam wada ma sebe mpanisi atwe sikankuri ye die wa yenkum mani sa na nanom ye de sese o ma ne kro mate mesrew animanimu ya keka ho na fa hose ye yoyo na kohwe na yifiri ho o pesa pa de beko se de be ye kuru nkan mpuntu ne nkan konti la be na de beko sa akoto sta be na de beko aka bi ye afi etwe sa na de akokunu koma na nanom de akokunu ko na nanom aye na no anya danso mesrew sebe na nanom ne yani o me bokuru hu ban ampa mfudie no ne nyina beko so a efiri na nanom ti sebe sa wo ya boro na ukofa akokono de koma na nanom a enso ani kakra no de beko nti wo hye da do agya ne mfudie ne wuram na apro na nanam na no ya no ye hwe ha komu abo ara ko wuram akofa do mpe ka beko na hwini ase Sametayo. Enye nanakuye. Nanakuye tunkum so ukunu edwane ya nyoni. Nantoto. Ade we fi me. Ndemu ni papuro.
acha kunu me a wuku kunu a udwane o pedi pato we de patam temi hunu wo man tia wo me tia o patam wate patam anti amanti a wonti na tete wo ba betita ntem atete e wo ete e wa popo ya ti stay lesa udwane ya hanu wabeshe o pedi pato mentia me ba betia obi me betia me yompu bi na metimi me watimi o popo mti memla ana mapa metente me papo jana puo anti infa na wo mentia ayo so udwane nyame o hye na se na no mahu odo abeba me pato pato de ma patam tema anti awo nti wo betita ntem atete Sha, beautiful. Hey. Nko ba mani yayi. Adobia wudi ni sei. Wo kum ni kuru. Wi asi un. Mame. Grandma. Mame. Mame, Dama na gina ba. afena me ba sai. No bia me se chemi me bubu taba me ba ya woko. Asa fere ma me tietie mu sa wonye so. Me so ma tietie mu ma me sa obi anje so na me de abai. Ama ba beto sa woti hei. O sa wo de won chele ho wo ye ya no wasi kwan so. Na no so ja mo ba fi ntimi se wo wura de wo duru fi da. Ese ma beto na se ka me dwedum kwan na ka ba sa ba hwehwe ho. Wo de wa ba faduane si ja so ni. Why? Mame no. E me nyina wa ba. Ufu dua na wo te hwe a wasi. Kusani si wasi. Baba, why? What's this name? Tunwa. Adobia. Adobia na otia someone kana ho ye. Oh, na no madaro man no ye pa. No ye pa tete dia meti atamwa. Aduma dia yeti wo ye no promo wo. Anya atam tetwa. Yeti wo ye aduma tan tim minim ta atamwa beba kurom ateni. No okutatika puduo no odeba. Wodi tika puduo te tia ni no ode beba kurom ateni. Atam tetwa. Ade tita tia na beba tita tractor. Ode beba kurom ateni. Tunwa. Adobia. Me no dim poma na ape tete wani atotate yade. Mesi. Ba ibi na me dwene ho a Adobia. Na Adobia. Na se wo de na akua. Ana tati e wo. Se na mo na papa ni di kono mi ti yo kokko mo no. Na wo ti e wo kunuku. Tunwa. Ate mu de ye de na bete ne ta. Because when papa ni di kono ni na meti wo kasa do bo. We dia meti o matam no nta ya. E pa tew. Adobia. So pesa samane kai ya. Eni won so boa me. E pa beto. E be se ba frima. U business wa ma obasa mo. Eni se wutimi ya sade na me dia. Messi asamane kura ubi ante na me dia komentuma no. Tichiri ndindindin. E se e once na kura mfa ho. E no bia ko ti asemo no. Sanse o pesa me boa dia won so boa me. Ye nyina obi nya na yonko mo a. Tunwa. Ate mu ete dia de na ba wa duni muta. Se na me obi ada obi hia mo a yeso obi na boa no. Se da me mate wasemo me pesa me boa wo no. E so won so boa me bi. Ye nyina obi aboa ne yonko. Tunwa. Adobia. O de wata ne ta amate. Temi eno ne temi yama na tete obi anti ate mu ete dia. Ene o de me ya ne ta pepepe e di ama. Sa Adobia. Tunwa. Amma hu te wo onya adampo papa wo ye ni bebre po pa. Na tete ya wate matam atam anti wo betate atam ya mam ampropo nyina tienti wo de me wo de me ti papo wo de buti atetrata wetem taye. Adobia pa. Na sema wa wo kenti yema. Ewi asemponi fo ne ka se eni bo ekotirim wo yonko ne me. Na wo so boa me na me so me de wo hinta sema nti se ma wa wo wani nye.
o de mate e be ye ne ta nti mama ni je nyi wani je na so de ni mani je wata ne ta tie me amate e pri na di purei me bata moa na yire ne oba premata atuo o de wata ne ta amate e pri na di purei wo ba premata atuo me bata moa na yire no meti na ti wa di amano mate me na metie mate obi promo apo bia bita wa wote me na metatie o adobia me da se me so fi ne da idi koi me be bia ba me be firi ma ho me pam no me ma ne fo bia wo kromu ha wo twa asamoa mate Jua. O se no me ma se aden Adwiri. Here wa gwe. Ade na wo dwene ntia ye ma hye wo. Adwene ndi onya mini yo. Afepa na abadwene na kese. Nipa bia ti wode ni na no so na abɔ na ne yem hyire pɛ na adwombɔne na wo dwene. Wo se wa hye adwombɔne no wo tiri ba adwiri. Tie, ameka se mi nkyerɛ. Ya wo dwene no. Hye ne nso. Na ehunu se saa adwene ne bɛyɛ papa. Na emu sa anya papa enye me fie ha. Ne se dwiri, na dwiri gumi da iso a. Aho na be hu se menye. Adwombɔne wo tiri ma, ya bɔ wa na ya ma hye wo. Wo tia me gina ha de, twemwa efiu, me ye wo si a wa huri kopam soro. Enimbe bi twetwe maso kakra. Na ipese me bisa. Na mpese o hye me bose de wo koma bia me bisa obia. Wo be ka kire. Mahede. Binya de tiene se me twini ho a me ntini me biase. Se de be pa na be ma wo. E jai wo papa. Ene bibia ho adini achi. Ene me abakroma. Betina se dwene ho a ensisi so. Asamwa yodo. Odo amedo wo. Me nti me ho ase. Na ubusa me nkyeremu a me nya nkyeremu bi ama. Me nti ase eyakoma kan. Akoma mu do ankasa na me do. Bibi twe me ben wo. A me nima de ko. Me pe wasem pa na me san do. Benya. Wakasa mama komaka. Akoma bubu. Odo ame wo mso wo ma wo no. Benya to de bia beti ho a me dwene ho a me nteme ho ase. Na sebi oso wo yi wakoma se wo dom. Benya hu se me so me do. Me do pa na. Me pese bibi bia me asamo me hye wo se yen. Ye mama me entina aso ndwe mo ate. Se me bibia. Se bibia ya wuye. Benya wa woni sebi ya tena America krene. So enkosi ne nim da. Samwa. Eno de se nkan enye se ehadwen. Na emu. Me di wachi ba hai. Wonum se wo da ma me no ntam. Me ne firima. Ena wa wonim de ekoso. Me pesa me hu odokan a wo de do me. Se me nya hu odokan a wo de do me. De ope bia meja bibia mo. Pesa me hwe ne manim kakra. Esan se de ekoso na no odem. Benya. Unim me. Sebe me no nya na newo. Kwaye. Ena ya ba. Sebe me nya ho. Asemu a wo kase me da ma me ntam. Ade sa wo me no na da. Me no da dan ba kom. Free no da ne baby. Na me se me da baby. Se de wo kensen ka me no wo a. Ke wo akoda ne nkyene. Me so e cha na eju. Sebe mo se me be ma. To de bia na honne mo ayemre. Miso. Mate, ma me meka krebi. Ma ni nche o. Wan hwa na mo bo afa so. Asamwa. Na me nyene de. Enzo ayem. Mai wa. Dinye imagine sa. Oh, me nyene imagine sa. Munya be. Me nyesa. Enche. Mate.